Yo, papa yi ema kwaba. Yeah. Enche bia na ekwapem odwura afiase. Odwura twa no afiase fi. Bia yakase odwura no de yefa ba bi afiase de na afiase fi adaye a yetwam. Yedi adaye na adaye no ne yede kan na ansana aba adaye butu. Ansana odwura na aba. Nti ho na afiase. Ene na yen fa yen kɔ akyi. Yen sua bibi kakra mfa adaye na nkasa ho. Adaye na adaye no kwa na yeden. Yo, adaye de nanom kyerɛ sɛ asekyerɛ na sɛ yɛkɔ yɛn nanom dae so akonyan wɔn abɛfie na asɛmpa bi a ɛwɔ bia yɛ no ho aka ya ma wɔn aduan adi ɛsan sɛ akamfo gye di sɛ wokosie wo a wokɔ ɔman foforom nti ne yɛka sɛ yɛsie o yɛnka sɛ yɛto wo akyene yɛde wokosie na edubra yɛhia wa yɛaba bɛfa wo. Okay. Na o se akamfo na akamfo nkwa na edi adaye. Wanya akamfo nkwa na edi adaye. Nanso akamfo dodo na edi. Na apart from adaye no bi wɔ hɔ kora yɛ asumansɛm nti kuro bi wɔ hɔ a wɔn wanya akamfo nanso sɛ yɛdi akwasida yɛdu akwasida ya obosom kono wɔ kuro no mu wɔyɛ no ho ade nti ne nyinaa ɛyɛ akamfo nkwa mu. All right. Na breben na adaye ya na nanom hyia edi. Adaye no yɛwɔ akwasidae ne yɛwɔ awukudae na baabi nso fofie ɛwɔ hɔ nti ɛno ne adaye a ɛwɔ mu pa nti awukudae ne akwasidae na ɛtae na ribia mu no ɛyɛ kwasida ne wukuda no. Okay. Se edu bronya Kristofo nim bre ne don a wodi edi won bronya nti nananom nso ana eba na dae ne ade na esi den ne yehu se ene adaye aso ana akwasidae o se wukudae o se fofio esi den na nananom sutumi ebu nna no edi hu. Na wotwe asia bia nti da wo fi adaye ase gye no na wotwe asia bia no adaye to nti yɛmfa ne sɛ ndɛ na ɛyɛ adaye ne yɛfi ase a ne na wotwe asia bia no san yɛ adaye bio. Okay. Na wotwe asia bia na odi adaye. Okay. Da yɛnya adaye na yɛfi ase di adaye no nsesa da na afi bebiara adaye no de no nsesa nti ne ya adaye wɔ akropɔn ha ukọ asanteman mu ɛyɛ adaye biara wɔ Ghana. Okay. Nti sɛ akuapem ha yɛntumi nni awukudae ebia ukuda bɛyi na akwamufo nkasi wɔn ne de yɛ ne na wɔtwe ansa na wobedi wɔn bi. Nti adaye atɔ ne no atɔ wɔ Ghana biara a wodi adaye. Na adaye na nkasa den ne wɔ mu edu sada na den na ya nananom yɛ. Yɛkanea yɛde yɛni hu abɔnten no dia na memfa ne sɛ saada no na ɔman no nyina ahyia na wɔdwenwen ɔman no ho nti yɛmfa ne sɛ yɛ company a kɛbɛkɛse saada no wɔ board meeting nti saada no na mpanyin na ɛwɔ ɔman no nyina ba no abɛbu nkontaa akyerɛ ɔmanfo no na afi wɔn adwen ne a wɔpɛ sɛ wɔyɛ na wɔtwe a ɛda wɔn anim. Nti yɛn afe no yɛakyɛ mu akorɔn baako da baako bia na ɛsɛ yɛhyia na yɛdwenwen ɔman no ho. Afe no instead of 12 months no akɔyɛ 9 months. Yɛn de no yɛ 9 months ɛsane sɛ yɛn de no 1 month no yɛ 6 weeks. Nti mumu ndi Christian calendar no so amo afe suansa na bronya afe na suana de. Yɛsono yɛn afe na ɛsono Kristofo afe nti yɛn ɔman no mu no afe no ɔkan fi adaye akɔrɔn na yɛ ɔman no afe baako. Di sɛ odware bɛyi na kyerɛ sɛ afe na aba no nti yɛn afe aso. Nti sɛ yɛtwa odware no wie a na kyerɛ sɛ yɛde odware no koraa na fi
afe koforo no ase. Nti adae a yɛkan wosi yɛkan akodu he wosi adae no sɛ yɛ wokudae akwasidae o yɛkan nda no 6 weeks bia na wɔtwe asia biara no wɔn akan baako wɔkan akosi den so na wɔkan saa nda na akosi na mkyɛ sɛ ɛte sɛ nne wɔ company na ɛyɛ sɛ wo ne members adwene ayi company no saa na eyi no nso te nti ɔman no yɛde ahyɛ mpanyin bi nsa ɛnyɛ wɔn de mpanyin na edi ɔman n'anim no ɛhyɛ wɔn nsa no ɛsɛ sɛ wɔn ne mpanyin ni hyia na wɔdwen sɛ dɛn na kɔ yi dɛn na nkɔ yi nti yɛn de no na wɔtwe asia bia sɛ mpanyin ni hyia na yɛn mpanyin no wɔ hyia ɛnyɛ ateasefo nko a ɛyɛ nenanom awu no bɛka wɔn ho na afi ho a wɔn wɔn yɛ no koraa no wɔn afrɛ wɔn nso abɛka ho na wɔde wɔn adwene nti decision biara na sɛ ngyina biara mpanyin bɛgyina sɛ afi ha na yɛrefa no wɔdwene mu a wɔn wɔn yɛ mu a wɔte ase ɛne mu a wɔawu ansana mu asi gyina yɛn nti yɛn no yɛ nenanom no ɛbɛka ho ansana yɛgya adae no wɔn koraa na mefa ne sɛ gyina wɔn so paa ɛsan sɛ wɔn na wogya wa akyi maa yɛn. Na obi bɛbi sɛ adɛn na yɛn nyinaa sɛ yɛyɛ abibiman na ebi di ɛwɔ kudae ebi nso di asidae ne nyinaa gyina kuroko no abakwasɛm so na nneɛma ko a wɔde fi ase ɛno na ɛma yɛ saa nti na mmom wohwɛ Ghana ha de a akwasidae na ɛdɔɔso mefa ne sɛ wokyikyɛ mu a sɛ ɔha 80% de nyinaa yɛ akwasidae wodi akwasidae ewukudae no sawo na ewukudae no koraa no sɛ kuropɔn akuapem ha na ɛyɛ popular paa na wotumi di saa adae abien wotumi di ne nyinaa bi meyɛ sɛ bi a woba ebi amanfi na kuropɔn na late ana dukrom a wɔn de wobɛtumi akɛse yɛn de ɛnya akwasidae no nko a yɛbɛdi awukudae asen di akwasidae ɔman no bi wɔ hɔ a wɔyɛ na mmom no saa da no wɔwɔ dekode a wɔyɛ ɛno sɛ bi wɔ hɔ a na suman bi ana akunwa bi no da yɛ nenanom didi no ɔntimi ne wɔn didi ɛsan sɛ ɔwɔ duty bi a wɔ adwuma bi ɔyɛ saa da no nti saa akunwa no wɔma no kodi akwasidae ana awukudae ana afofie sɛnea ɛbɛyɛ obenya kwan ahwɛ yɛ nenanom ɛba no na wayɛ hɔ adwuma no nti kuro no bi wɔ hɔ a wodi akwasidae no na wodi awukudae na mmom ɛyɛ wɔne a wɔyɛ no kɛse na adae no ankasa mmara da ho sɛ yɛ akwasidae anaa awukudae mmara da ho a ebi a wofom anaa worɛ fi wo ho na ɛpa ho na wantumi angye saa adae na mmara bi wɔ ho ɛyɛ kuro biara ne sɛnea wɔn mmara te na mmara baako a ɛwɔ ho ne sɛ saa da no adae da no yɛmfa ne sɛ yɛ nna a yɛbɛka sɛ holiday kan na mpanyin kɔ afum no na yɛyɛ mfu no saa da no wɔn kɔ afum nti ɛno de ɛyɛ baabi a wobɛkɔ biara no ɛyɛ da baako a saa da no woyɛ afu a wonkɔ afum nti mpanyin bi koraa frɛ no da bɔne mpanyin bi akɔ afum koraa ma ho akɔhyia nneɛma ne ade a abɛyɛ nsɛm bebree nti mmara baako nde baabi a wodi adae biara no afumkɔ no wɔbra nti ɛno yɛ mmara baako na mmara baako a ɛwɔ ho nso ne sɛ saa da no nso obi wu a wɔnsu wɔnyɛ yi nti ne aka no yɛ nea waka no yɛ mmara a sɛ bi ɔman no ahyehyɛ de ato na wɔhene ko nso a wodi ɔman n'anim no sɛ worɛ fi wo ho na ebi a wandi adae baako a mmara bi hyehyere wana wɔtumi gyina so kura atu adae ne sɛ wandi adae ɛyɛ amane a yɛ nenanom ɛso bo ma wɔn ɛna afei no ne kura ɔman no
sɛnea meka na ayɛ sɛ owura ne company na mo sɛ monyɛ board meeting wowɔ board na mo sɛ monyɛ board meeting na kyerɛ sɛ obi a hijack ade no company ne yɛ wo nko a wode board wɔ hɔ de na yɛ sɛ board decision nti sɛ woambɛhyia nni adaeɛ no na kyerɛ sɛ wode w'adwene na ɛrebu man no ɔman no nso wɔde gyaw ayɛ sɛ ɛnyɛ wɔde wo ne mpanyin bi na ebu man no nti ɛsɛ biribiara mu no wo ne mpanyin no hyia nti wo ne mpanyin no nhyia a mpanyin bɛtumi atwa ho ahyia sɛ adwuma no a wɔde ma no wontumi nyɛ nti wotumi ɔhene bi tumi ma obi si nanan mu sɛ ɔhene bi ani hɔ a obi wɔhwɛ n'akyi sɛ obi tumi hwɛ w'akyi a otumi di adae ma wo sɛ wonni hɔ nti ɔno na ɔhwɛ akyi nti ama no yɛ sɛ wɔyɛ no wɔbɛyɛ na wɔba ho abɔ ama no na saa adae ɛyɛ ahemfo no nko a anaa ahemmea nso di bi wɔwɔ ama no bi wɔ mu a wɔyɛ nokwasɛm ɔhene ne ɔhemmea no nsonsono biara nna wɔ ntam ɔhene biara na n'ahemmea yɛ baako nti ɔhene ne di adaeɛ no ɔhemmea no nso automatically no wodi adaeɛ na baabi wɔ hɔ a ɛna meka sane adwuma a ɛsɛ sɛ bi a wɔyɛ no pempe no baabi wɔ hɔ a ahemmea no na aduane a wɔde ma yɛ nenanom no wɔyɛ ne ade nti sɛ ɔhemmea no nso wɔ apungwa a anaasɛ ɔwɔ suman bi ɔyɛ ho ade a ɛsiane sɛ saa da no ɔbaa bɛyɛ kɛse no ho ade nti na ɔno no ama no da foforɔ a ɔde yɛ nti bi wɔ hɔ a na ɔno no yɛ ne de fofie yɛate ase wɔ hɔ nti si adae no mowɔ dress code sɛ obi ate sɛ nnɛ yɛ adae o nti mekɔ kurom akɔdi adae anaa mekɔ ahemfie a ahofa no te dɛn ɔhene no titiriw wɔn a ɛreba bi nso ɛno ne nyinaa no nso gyina kuroko no abakwasɛm so na kanfo kuro bebree ne de ɛyɛ ntama ani da hɔ ebi fitaa bi anaasɛ yɛgye de sɛ yɛne nanom fi wɔn nae mu na wɔreba ɛnsɛ sɛ yɛde awerɛhoɔ no hyia wɔn nti yɛde anigye na ɛrehyia wɔn na wodi anigye a wontumi mfura tuntum mfɛ bɔɔsɛ nhyio bi nti na saa da no koraa no wɔsɛ obi wu awu nso saa da no nso wɔnyɛ ayi no nti akamfo kuro bebree so no ɛyɛ ntama ani da hɔ na wɔde gye adae na ɛkɔba ne sɛ ebia saa bere no mu na nso na ade atɔ ɔhene n'ani anaasɛ asɛm kɛse bi asi anaasɛ biribi ayɛha wɔ man no ɛno nti ɛma wonni anigye mu a na bɛhyia adae no nso a na wɔyɛ ne dɛn ne nyinaa no nso ne kwan wɔ hɔ yɛne nanom wɔte sɛ yɛn a nti yɛka nsɛm a wɔte nti bi wɔ hɔ a abasaa no na ɛdi kan ne sɛ sɛ wobɔ ho ama ne yɛ sɛ asɛm abɛne nti sɛ wɔreba fie na wɔbɛhu sɛ wofura biribi saa ɛnyɛ wɔn ho a because ɛda wɔn anim deda wo alright nti bɔmmɔden sɛ wobɛhwɛ video yi na ntoaso no bɛba wei yɛ adae part 2 no yɛbɛkasa afa adae butu ho nti bɔmmɔden sɛ wobɛhwɛ part 2 no nso na wahwɛ